Wei yɛ wa wode sɛ akafia phobia kantamanto. Yee akafia phobia kantamanto. Hey! Me nua me patro eti. Yo, etiefo eti, etiefo eti. Yo, ma me ntia wa paafo na ɛwɔ hɔ no. Titiriw me ntia ɔfa K NPP eh, branch chairman ɛwɔ UK. Ɔbɔ ne ho mmɔden paa. Na me ntia Dr. Brand Echampon, Safia Muhammad ɛna Jen eh, Jesse Kodia Frimpong. Eh, me nua na ɛɛ ndc ni no sɛ nnipa tere na ɛwɔ anaa meboa. mepatɔ ɛn Roger Willis. ɛna baako no nso yɛ ne ndc ni. daabi ɔmo nyinaa ɔfa kei ɛyɛ npp ni. o ɔfa kei deɛ ɔyɛ mi nipa ɔno deɛ. aa ɔyɛ wo nipa ɛna uk. baako uk baako yɛ ɔkasa akyire sɛ asɛ ne ne kaseɛ mu no asɛ ɔhyɛ da nyɛ npp ni saa. ah ɔfa kei na ɔka n'asɛm yɛ a. dabi dabi. Hey, me me sorry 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 Mackenzie asɛm na ɔka yi. Ɛɛ na obi a woyɛ NPP ni na NDC ni tena hɔ sɛ yɛ party bɛgu na ɔfa kee ka sɛ yɛ party ngu wo sɛ ɛɛ asɛm na ɔka ne deɛ asɛ ɛnam ne kwan mu sɛ yɛ party bɛgu na kyɛ sɛ no a congress yɛ kɔ yɛ kura wo kura na asɛ wo mfoa so. Dabi o na ɔfa kee wo sɛ asɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ bitter pill you have to swallow it nti ɔka no korɛ no akyerɛ wa. Mate aseɛ nnipa no ate aseɛ committee no yɛakɔyɛ kɔe conference a wɔama no tua so yɛakɔyɛ ama nneɛma bi ayɛ kamakama kama mfoɔ bɔ yɛaba so na wo saa bɛtena ase na wo saa to gya bi gu ma na asɛ wo no wasɛ mahu baabi a ɔnenam but ɛndeɛ yɛmfa nto nkyɛn. Ah, ɔfake ɔfake mese ɔfake wa wa wo din abɛka m'anim o me deɛ yi na Mackenzie ɛberɛ bɛ atwam hɔ no na ɔyɛ constituency chairman o Madina mpɔtam hɔ. Yɛwɔ baabi obiara Fabella no yɛwɔ baabi obiara wɔ na ɔyɛ ama mahu baabi a ɔnenam. Na ɔwɔ he? Mepatɔ he na wohu sɛ ɔwɔ he? Mede mene mede mese mewɔ Brian mede menka obiara. Ah wowɔ Brian wɔ hɔ. Dr. Mahmood Bawumia tie Dr. Mahmood Bawumia sɛ ɔmo yɛ ɔkyea nnipadɔm no a ɛno ansesa hwee o yɛkɔto aba na sɛ Kennedy na ɛbɛwini a Nyankopɔn sɛ ɔno ɔbɛwi ɔbɛwi ɛɛ Brown na ɛbɛwini a ɔbɛwi ba moyɛ saa nneɛma nneɛma wei a still anaasɛ mo kye party mo ma moral no aba fam because nyame nkɔ a wotie ɔkasa no amanfoɔ tie sɛ ah na man wɔyɛ MPP ni paa ɔn sɛdeɛ sɛ nkyɛ a yɛbɛfrɛ mo a sɛdeɛ deɛ ɔma ma ɛyɛ ɔman a yɛne nyɛ yi mo mmiɛnhwɛ ne yɛnka mom ne yɛbɛyi leader ɔbɛba bɛ gye ɔman yɛ so ama yɛ. Medase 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 pastor ɔbɛ adwuma no. Pastor Isaac mekasa fi Kasoa. Isaac akasa fi Nkoranza. Kasoa Kasoa. Kasoa Kasoa medase yɛtie wɔ Isaac. Metie wo program no paa na NPP foɔ wɔn ne NDC foɔ nyina wɔn nnim Ghana me na meka kyerɛ wɔn nnim Ghana NPP foɔ mo nya golden platter a nka yɛ sɛ mo breaki eight no ahoɔyea ne anibere ɔtan na ɛma wɔn lusu yɛ Mahama wɔ awini election mo na mo gyae maa wɔn wahu mo yɛ campaign sɛbi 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 o mo akɔto aba obi awini aba abɛdi party n'anim nea ɛsɛ mo yɛ nyinaa ne sɛ mo ka bom na mo support nipa no ma ne kɔ baabi a ɔkɔ ayere so a 4 years obɛfiri so anaa wamfiri so kora motumi ne ne tena ase ne ne kasa sɛ masa wadi vice twice abɛdi president once nti ma kwan ne obi so mmra ɛnti aseɛ bɛyɛ adwuma ba mo nipa na mo campaign against him. Masa me na meka kyerɛ mefrɛ mpanimfoɔ no bi ɛka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ nea mo yɛ yi mo nkɔ baabi a mo bɛ lose party naa mu bi ɛsɔre tia no wɔn a wɔn amɛto aba no nyɛ wɔn na wɔn ama amɛto o amanfoɔ na campaign de maa wɔn gu wɔn asom e a obi tumi gyina hɔ frɛ radio station bi na ɔkasa a ɔse o na Bawumia deɛ sɛ ɔnyɛ obi a ɛyɛ sɛ ɔyɛ leader a moyɛ campaign ɛwowɔ campaign team no ma mebakyɛ yɛrɛ si fɔm ano wa wahu na NDC foɔ no so no ɔmo feel sɛ ɔmo anya no fo ɔmo yɛ big mistake paa NPP deɛ no koraa yɛ. Yɛ mebakyɛ wɔn na mene ne kasa yi. Wei yɛ wo nua Felix Bell ahenkwa yi lɔkrɔbɔ. Okay Felix Bell wada ma mpakyɛ etie o. Yo prof meda ase yi lɔkrɔbɔfo nyinaa akyia mo papaapa. Yɛ ɔ yɛ yɛ gye Na wɔn so. mekyia Chairman Kanzi ɛne Wɔfake. Ɛm sɛ me nua na ɔde kan kasaeɛ no, ɔnhyɛ da nnim Chairman Kanzi yie. Ɛɛ ɔhyɛ da nnim no, ɛno nti na ɔkasa nti mede kyɛ no. Wɔn sɛ asɛm a ɔkaeɛ no, ɔsi ɛyɛ akeka kɔ saa because sɛnea nneɛma ase kɔ no, ɛwɔ sɛ yɛkɔ back na yɛne partyfoɔ no ne Ghanafoɔ kɔ kasa. Asɛm a ɔreka no no, ɔyɛ NPP ni paa, Chairman Kanzi, ah, na former chairman. Na ɛdi no constituency chairman a ɛnɛ ɛnyɛ ɛnɛ na ɔfi ase sɛ ɔkasa ma party no na wonim sɛ asɛm a deɛ ɛkɔɔ so wɔ stadium hɔ no biribiara kɔ so kama program no nyinaa nyame adom yɛnti asɛmpɔ ne biara nanso no deɛ ɛkɔɔ so mmerɛ a ɔmampanin ɛɛ abɛdiakyire dada Dr. Mahmoud Bawumia kɔkɔsa wieɛ no ɛwɔ sɛ ɔmmra bɛtena ase na ɔnim koraa no a a yɛpɛ nkabom no, ɔkasa wieɛ na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔba bɛkɔkyia ɛɛ delegate no, anka ɔbɛfrɛ the other aspirants no a ɛte hɔ no, na anka wɔn nyinaa ka bom because wo nko ara na wonya kwan ɛkasaeɛ. Other aspirants no, obi anya kwan nkasa. Nti no nkabom no a yɛpɛ no, na anka ɛhɔ no, na anka wode afe aseɛ, na anka obi ahu sɛ nkabom no a yɛpɛ no, afe afe a ɛba na ka wone wɔn nyinaa akɔ round na wɔn nyinaa akɔ wɔdi ɛyɛ fɛn sɛ delegate no bɛ sɛnea nneɛma no yɛ yɛ no wɔn sɛ ɔwɔ di delegate no koraa no na obi gyina podium no so ɛkasa na yɛma dj no gyina sɛ ɔma nneɛma no nkɔ soro ɔho ɛnna ɛbɛyɛ a obiara adwuma bɛkɔ dɔkta mahmood bawumia. Mɛ atɔ yɛrɛ si fam. Ɛhɛn, nti yɛbɛsrɛ yɛn mpanyinfoɔ, ne deɛ ɛmbɔ yɛ hu, ɔmo yɛ dan ɔnabo kɛn, because akwara a ɔbɛwu no, mpanyinfoɔ se ɔhyɛ Roman pope ebotom koraa na woyɛ dan ɔbɛwu. Mpatsɔ apom. Apom yɛ mpatsɔ wɔn ni o. Mpatsɔ Auntie Janet. Hey, Auntie Janet, yɛma wakɔ aba. Madam mpatsɔ yɛ ti o Auntie Janet. Yoo, mi deɛ. NDC ɛɛ eh, NPP foɔ wɔ ho ɛɛ eh, prɔfo mpakyɛ no mu adeɛ na ɛfɛ ne sɔreɛ no. Nsɔneɛ. Wei na woyɛ abɛnkwan a wode fa ne so no. Ayi mɛ hu. Aha yàmú ɔmo bakɛte sɛ ɔmo nfa nkɔ nsuo ɔmo antumi anfa bakɛte no ankɔ nsuo ɛna ɔmo sɛ ade kye a yɛnfa saa sɔreɛ no ma ɔmo ɛno deɛ ɔmo bɛtumi de akɔ nsuo a. Ɔmo asɛm ɛyɛ nwanwa nyame nka mo ho bye bye. bye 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 bye. Yeah, me pato wana me ne ne kasa yi. Bàtà fɛm kan nkasa bi firi DNA. Okay. Bɔtiano Greater Mankuro. Bɔtiano, okay, that's fine. Yeah, tie wa. Yoo, mekyia mo a mo hɔ nyinaa, tiefo nyinaa. Yeah. Na meyɛ mapa. Na MPP fo nankasa no still ayɛ. Mfuo na ɛwɔ amanfoɔ mu nyɛ mfiri yie. Nti deɛ wɔyɛ no deɛ akɔyɛ te sɛ nso gyina kontia. Na saa intimidation na wɔde intimidate saa Kenneth Agyapong no. Sɛbe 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 mo nyinaa mo sɛ ɔno na ɛkeka nsɛm a yɛlu su yɛ. Nti saa nipa no yɛyɛ ne dɛn? Nyɛ kefo a na yɛka info. Yɛn nyinaa yɛbom yɛ baako. Na still a deɛ moyɛ yɛ a yɛlu su yɛ no ɛno mu ara na still mo asɛm a moyɛ. Mo feel sɛ ɛbɛboa yɛn? Ɛmmoa yɛn nnɛ mmoa yɛn kyena because yɛse sɛ yɛwo sɛ bɛdi ɔhene a wokɔ soro ba fam wobɛdi hene. Nti deɛ mfa wo ne deɛ ɔmo die no nyinaa ɛyɛ den a ɔbɛba yɛbɛ Big Joe ɛna ɛkasa yi. Alright, Big Joe, meda ase pa sɛ ɔba adwumadie no so. Yes sir, meba sɛ wana mene ne kasa yi. Ah, wei Mr. Evans. Mr. Evans, ah, ɔkasa firi. Mekasa firi Abelemkpe. Abelemkpe, wara ma mpatwɔ etie wae. Na mepatwɔ MP, MPP, eh, bandit na ɔmo te hɔ no. Baako no de ɔkasa no. MPP na kasa no, mehu ne sɛ, eh, ɔmo wɔ problem ɛwɔ ɔmo mu because deɛ ɔbɛkasa eh, before ansa na wei bɛkasa no ɔka sɛ hena na ɛba ɛna obi nso ba a Bawumia na ɛba na gyesiɛ no hwan na yɛmfa support ne ma na NPP no emu akyɛ wei di wei wɔ ha wei di wei akyi saa na ɛkɔyɛɛ ma a ɔmo lusu yɛ no ɛyɛ 2024 election ebi kɔdi hena akyi ebi kɔdi wei akyi ɔwɔ sɛ nka ɔmo nyinaa yɛ nka bom na ɔmo di baako akyi baako no kɔ 4 years na ɔmo sɛ anyɛ yie yɛmfa ma wei nso na ɔno nso ntoa so. Sisi akɔba sɛ wei di wei obi ante ne ho ase ɛwɔ ɛyi no mu no ɛ memfa m'asɛm mmra wie a me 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 ɛ ka ne sɛ Ɛyɛ me ankasa me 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 honourable ɛyɛ Sam George mede nkyia ma no. Okay, meda ase meda ase meda ase paa sɛ ɔba adwumadie no ɛso. Mebatɔ wo din ne baabi akasa firi. Brɔfo yi di ka ho te sɛn? Me ho yɛ paa mpatɔ wɔn na mene ne kasa yi. Wei yɛ afiri fa nkasa firi kantamanto. Afiri fa na ɛte sɛn? Ah, bɔkɔ brɔf na wo nso wo ho te sɛn? Ah, adom ara kwa yɛtie wo paa afiri fa. Ah, wɔdi kan fa me agyina so ne ama nipa mmienu akasa. Efrifa, Efrifa, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Yeah, mesrɛ okay, okay, okay. Mesrɛ between you and me deɛ sɛ wa wonim, wonim. Ah, nokorɛ, nokorɛ. Everyone, ɔda ma eti. Yoo, maame ntia Dr. Banda Champon, wɔn na ɛba abɛtu kraka ma MPP. Mekyia ɔbɛsiafoɔ no nso. Titiri no ɔfa kei. Na baako a ɔka ho no. Akase a bɛkaa kasa bi, onua bi nso beyii ano. Asɛm no a ɔkaeɛ no, fine, wɔyɛ NPP no, obi nkaa sɛ ɔnyɛ NPP no, but kasa no a ɔka no, sɛ NDC no sei, sɛ party no atete apa, na aka sɛ ae, kwan a ɛnam so no deɛ, egu so retete pansam a, na te sɛ wo sɔpɔɔto sɛ party no ntete mpansam anaa? Ade no mpanimfoɔ na akɔ gyina, mpanimfoɔ no kɔ agyina no, antɔ nipa biara so, ɛna wɔn nyinaa san akɔ hyia conference sɛ obiara nkyerɛ n'adwene. Dodoɔ no ara no kɔ bɛnkurom sɛ yɛnyɛ no sei. Na sɛ wosan bɛtena radio so ka sɛ deɛ wɔn kae no nyinaa no ankɔ yie a, na nka ɛsɛ sɛ wokɔ hɔ na wokɔkyerɛ w'adwene. Anaasɛ sɛ sɛ baabi akɔ akɔduru no, baabi akɔduru no, yɛse yɛpɛ nkabɔmu. Nti once a dodoɔ no ara no kɔ faako no deɛ, mom yɛn nyinaa aba no yɛnya nkɔtoeɛ. So deɛ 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 wogyina n'akyi nti a wose ebi a wɔno de sisi ankɔ ama nti ne yɛkɔto no asɛ ɔno wini a, nti wobɛka sɛ deɛ ɛ ɛ ɛ yɛgyina kwan so a yɛte sɛ pansam a, ebi wɔ bi a yɛ a momma yɛmma yɛ kasa no nkɔ yie. Because sɛsɛi no sɛ nipa bi a ɛbɛyi no biara no wɔyɛ NPP ni, ɛsɛ sɛ yɛsom party no, ne kwan sɛ yɛsom nipa, yɛmpɛ party no yie, ɛnyɛ nipa sɛ wofin sɛ nipa a wodi n'akyi no wɔno na wodwen ne ho sɛ ɔno a meda ase party mpakyɛ wɔn fa no si kakra mpakyɛ fa no si. Hello prof. Yeah, fa no si. Nti ɛsrɛ wɔn mo wɔn mo na ɛnya akonya no wɔn bɛtena radio so a ayɛ wɔn nka nsɛmpa ɛbɛtɔ yɛn nso yɛ asomdwe why nda ase bye bye. Mepakyɛ wɔn na mene ne kase. Nana Bankwa ni o, kasa firi Asalaja. Nana Bankwa Asalaja, ware ma mpakyɛ etie o. Abakyɛ ho yɛ deɛ. Adom paa o, me ho yɛ paa, nanso ɛ. O adom nti bɔkɔ me nua. Good. Awurade ma wo nyinsɛn ne ahoɔden wae. Amen o. Ɛɛ NPP deɛ daa meka sɛ ɔmo nneɛma ɔmo yɛ no ayɛ sɛ Ghanafoɔ ne yɛn ya. Na me nua bɛɛma nkabom bɛɛ na ɔmo ɔmo sɛ ɔmo anya yi. Nkabom pɛ ɔmo ankasa ɔmo sɛ ɔmo sɛ deɛ yɛnya nkabom no no. Nkabom no ayɛ sɛ nantwibini no wei ɛyɛ nkabom. Ɔn, wɔn pɛ sɛ wɔn de ɛfɛ ne sɛ wɔn de wɔn yɛ wɔn sɛ odwan nanso wɔn honam pataku ɛna wɔn de dura wɔn ani sɛ wɔn yɛ gya ba honam no yɛ pataku. Mo daa meka kyerɛ wɔn sɛ mo nua wɔn kɔ position just 7 months fo no NPP fo keka mu sɛ wɔn bɛsan aba nti wɔn nsɛm yi nyinaa nso sɛ sɛ wɔn sɛ mo kyerɛ sɛ NDC bɛfiri so 4 years yi mo nua ɛnyɛ possible ɛna mo di agorɔ sɛ 4 years paa sɛ maa ma kora firi so a NDC bɛtua 4 years ɛnsi. Ghana ha deɛ nsi. Meda ase. Eti na ɔmo adwene sɛ 4 years wei ɔmo hwɛ the next ɛyi mo na 4 years wei deɛ ɔmo yɛ nkɔ sika. Meda ase. Meso meda ase paa sɛ ɔba adwumadie no so. Mepatɔ hwan na mene ne kasa yi? Mpatɔ Paul wo so kasa firi? St John's. Paul ɛkasa firi St John's. Okay, yɛtie Paul. Kakra meka ne sɛ yɛn NPP no ɔmo nyɛ serious. NPP ɔmo nyɛ serious baako koraa adɛn nti na moko deɛ ebi no bɛsi biara nka yɛn fans no yɛwɔ akyire no yɛbɛto ama no na mo mo a modi anim no yɛn sɛ wɔyɛ tumi yɛ tumi mama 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 ɛ ɛ nnipa bebree ani kɔhwɛ NDC NDC no ɛ wɔn nyɛ hwee maa yɛn wɔn na atena so mɔɔ wɔn nyɛ hwee maa Ghana mo NPP mo na mo de bi ma Ghana yɛka kwan koraa NPP na ayɛ na mo a modi anim no mo fa wɔn yɛn ɛwɔ akyire yɛn wɔn adwene no ankɔ yie, yɛsrɛ wɔn, wɔn nyɛ no yie na yɛntumi ndi wɔn akyi, na deɛ wɔn yɛ no ɛsan wɔn a NDC foɔ nya yi, mepakyɛw, Awurade nka mo ho wae. Yɛde course no.